Amen. Happy Sabbath. Amen. Turn to your neighbor, catch her, and say, I'm more than a conqueror. I am more than a conqueror. Amen. Amen. Wunyamia ye somno near dinachi. Yabema yina yahu akwa bebiem. Wo enhwesupa ne bambo. Yabeda enuanom a edi odo abebu odomu. Na woni yensom yabema mu nyina mo akwa aba. Mefa saa kwanya weso enso ada ejidifo adofo a onso wo various platforms no so Facebook, YouTube, baby bia Zoom yebema mu nyina mo so akwa aba yebeda Hope TV for so ase papa one emwa wo boa manyame asem kire ko wiase mfa na nyina yebeda wo mo so ase wo emwa omudi boa asafi eni wiase nyina yenche nkra me frɛ Dr. Samuel Kwarteng or the opening prayer no abre. Amen. Let us pray. Father God, we thank you so much, Lord, for this day. 6 days it's been so far since we started this program. And 6 days we have continued to learn that we are more than conquerors. We thank you for the messages that we've heard. We thank you for the message that we're going to hear tonight. I ask, Lord, that you open our hearts, you open our minds, you help us here to receive this message, that it will change our lives and that we will bring others closer to you. Thank you for this answered prayer. In the mighty name of Jesus Christ that I pray. Amen. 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 So, semi and Evangelist. 50 days see munyina. Pentecost 2025, Amaya who say you're more than a conqueror. It is a Philadelphia, Ghana SDA church. Yes, you muchefa. Free papaya or Becasatre and Yumri. No one yet, what my Pastor Dr. Appiah Kubi Kwarteng, or no share Philadelphia. Ghana SDA Church, Afensu, New Life, New Jersey. Nyame nam ni muni akasa cheye bebre. Ne nyumre nso die nyame woma no obefa so edi amaye. Nsane ire anti grace so ta na chi bare. Nyame nshra osa. Enti yen special song nisia eni a yebetie eni ya yesofu penyi. Appiah Kubi Kwarteng, hear ye, amen. Amen.
bɔne nso a woyɛ fa nea wogu no na abɛyɛ dɛn wobɛtwa Awurade nhyira yɛ Yesu din mu nti amen nti mema wakɔ abadne nso ɛba dwumadi a Awurade adom yɛgu so ɛyɛ yɛpa ne ho asɛm no mu ne yɛka kyerɛ obiara sɛ Yesu Kristo ɔyɛ ɔhene amen nti ka adwum yɛde so Yesu yɛ ɔhene ɔyɛ ɔhene ampa ɔyɛ ɔhene wɔ abrabom ɔyɛ ɔhene wɔ mabrabom ɔyɛ ɔhene wɔ wiase nyinaa enti fa ho hyɛ n'ase na ɔbɛhyira wo amen m'ani agye sɛ Philadelphia asafo nso so Awurade adom yɛayɛ adwen sɛ Yesu yɛ ɔhene nti ɛpɛ mu aka n'asɛm no akyerɛ amansan ɛpɛ mu aka n'asɛm no akyerɛ amansan ɛno nti ɛna nnɛ yɛsan no ahyia mu bie mu a yɛpɛ mu aka sɛ Yesu yɛ ɔhene na Yesu yɛ ɔhene nti yɛn nso ɛyɛ ne ma no we are more than conquerors hallelujah enti wo a wotie asɛmpa biara wotumi gye tum sɛ Yesu yɛ ɔhene deɛ a ɛneɛ na woyɛ nkrumdifoɔ ɛma ne boro so Yesu din mu amen nti mema wakɔ aba ɛnnɛ da yi ɛba dwumadi a yɛadie yi mu sɛ Awurade ɛnka ho Awurade mmoa wo Awurade nhyɛ wo de na n'adom nti ɔmma biribiara nyɛ kamakama na ntumi mmie w'ano nka bie w'ano na ka sɛ mede makoma nyinaa gye di sɛ Yesu Kristo ɔno ɛna ɔyɛ Awurade Yesu Kristo ɔno ɛna ɛyɛ ɔhene amabrabom na sɛ mede m'ano pa mu ka na mede makoma gye di a ɛna sɛ tie biara Yesu di mu nti na makyɛn nkrumdifoɔ ama no aboro so amen deɛ nka ne saa kɛkɛ yɛpɛ sɛ yɛde yɛ adwuma ɛno nti ɛna yɛma yɛ ho 3 declarations yi yɛ declare yɛka ma mansa nyinaa te sɛ me a megyina hɔ yi I declare that Jesus is Lord nso I declare that Jesus is Lord. Number 2, I declare Jesus conquered for me. Jesus conquered for me. Yɛ tɔ so mmiɛnsa ne deɛ mɛpɛ sɛ na yɛyɛ anwummerɛ wɔyɛ na sɛ berɛ wɔ mu yɛdi Awurade di nkɔmmɔ no sɛ ampa sɛ wogyini sɛ woyɛ more than conqueror deɛ asɔre gyina hɔ I declare I am more than a conqueror. I declare I am more than a conqueror. Yesu di mu nti amen. Ti yɛbɔ mpayɛ sɛ Awurade mpaso wobɛtumi atena Awurade no mmoa ma yɛntumi ɛnya nsafo mmiɛnsa a yɛbɛtumi de atoa so ɛfiri sɛ ɛnɛ nko a de wɔdeclare sɛ woyɛ conqueror ba ɔbɔnsam hɛ wɔ sɛ wo menim deɛ mɛyɛ wɔ ɛnkyɛ koraa wobɛda fam tim ba wowɔ safo a Nyankopɔn de ama wɔ safo mmiɛnsa deɛ di kan ɛyɛ mpaebɔ amen fa Onyankopɔn adi mu bɔ mpayɛ Yesu din mu wɔsɛ adeɛ bi a ɛbɛsene din mu no sɛ agyidi nko adeɛ a ɔbɛyɛ amen yɛfie ha na saa mpaebɔ yi mu nsɛm bebree asisi ɔmo anɛ sɛ ɔmo nya visa kɔ Ghana brɛ sɛmu na ɔmo ne da so nyinaa sa Onyankopɔn a wɔyɛ ɔkyaso nyame no ɔtwɛn ya last minute adeɛ bɛkye ama afɛ deɛ sɛ ama ɔmo ntimi nkɔ no wɔsɛ visa ne nim nkɔ mba bi Onyankopɔn ɔtae akyi no ɔkan ho no yɛbɔ mpae kyerɛ na otie na wɔnda so sɛ obetie daadaa wɔ ne di mu nti amen enti ɛnnɛ mehyɛ wo nkra ne sɛ fa mpaebɔ Esua mpaebɔ na mpaebɔ yɛ Onyankopɔn ba akodeɛ Nyankopɔn ba wakodeɛ ne mpaebɔ na yɛ to bo ase sɛ titiri Ghana for na mekasa kyerɛ mu yi yɛni abotre ebi bia yɛkɔsɛ yɛ nea hia no wɔ krom hɔ nti yɛ na bibia wanka ho ana yɛkyɛ ana nso edi line no obi anim sɛ line yɛkɔ deɛ nka aha ne yɛkyɛ nneɛma no kɔba wan force wan twa ba ko ankosi obi anim a wahwe ya na wanya bi enti da bia ya ne ho be pray ba woyɛ Kristoni no bibia mu ɛyɛ si abotre amen na twɛn Nyankopɔn twɛn no na wo de twɛn Nyankopɔn a Onyankopɔn ɔbɛyɛ enti ki ɛtɔ so mmienu no yɛdi kan ɛyɛ prayer deɛ ɛtɔ so mmienu yɛ sɛ patience nyabotre deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ power tumi we deɛ ɛnyɛ nea wo efiri wo nkyɛn efiri ɔsoro waka kyerɛ yɛn wɔse sɛ nkonkonko nyaba mo so a mo bɛ ma dansefoɔ enti me bɔ mpa yɛ sɛ Onyankopɔn nkonkon bɛba wo so akɔsua Nyankopɔn nkonkon ba wo so kwaku na Onyankopɔn dum nti yɛde asɛmpa yi akɔ ka kyerɛ obi a owi ase sɛ woyɛ papa woyɛ fa woyɛ bɔne so a woyɛ fa ɛsɛ sɛ yɛtumi di Nyankopɔn asɛm kɔsa wɔ saa kwan so yɛhoɔden mu yɛntumi nyɔ by the power of the Holy Spirit we are more than conquerors hallelujah Yesu di mu nti ɛkyɛ nkundifoɔ ɛma ne bro so ɛne ma me no mo mpaye Awurade yɛda wase
Say, Ubetima my power, Hunkron to me, no, Metim Bedu Huadansi, Israel and Nansu Kai, Huneshe, so yes, you demunti, amen. And I can't send pin, I may bonatofa. Mikaso, Yedi Kain, I send a home cranny or say, yes, you know, some no, Jesus, no, where you will be at, Yedi Kain, or ye, or the Nasama mine, and Nasami. His word is certain, and Kwasamua, in this uncertain world, this world full of uncertainties, you know, the word of Christ is certain. And a car, a jina, or share a bem, hallelujah. And as I say, it's immediately on to Yanko Pansemi, yes, where you are, yes. Bible so be wa kokwana ma bo wa bebani na Bible kan ho asem e o Matthew eti ba ko nche mu aye do no ba ko no wo se ne din wo be Jesus he say ono e no obeji ne man afi on bonim ti Yesu ye agenkwa e man fe o man ye new birth wo se so wan for nsuo ene sunsum anwo obi a sio ne sunsum anwo obi a ontumi nhye Yakobon hin no ono anam adom so o yes adwumadi ne man mebo nsuo mu na da bia oboy sunso e o sunsum fe o man Sabbath gifts. Now me can say, Professor, yes, we send Professor. Titiano, make a Professor. Young people in say, what is that Professor? Magicians. We're magician here from Professor for. No one day, only in Kunya, only near my honor, their bem. Yes, the oil no. Said the only one with him money bem. Now the only time he said, what the Humidana mind. If we are here, restlessness, we ye baby, intimate as see any sorry, Abrosia money and microphone. The here's alarm no bomb. When it transfer so back we are there here, we there here, that's also an maker, and to Bahana and Muhawe Bree. Yes, you see, so funny, a free day, the kind one could see that also in Siena, a fade that also soon, a gift, a medium mawo, Home, Sabia will be nya and Hodin. That was our twaso, it was our siso. And where who said, yes, Christo demunti, we are more than conquerors over death. Ya young crim the fork, see ebru, o so, o bamo, what's he more than for? Yes, Christo demunti, we are more than conquerors over death. Amen. And conquerors over death. And let them no come one seven, no may say, yes, you, why you lawyer, Miss Why or Debaya. Can't you and say, Jesus is your lawyer? Also catch it and say, Jesus is your lawyer. Minim Sania, what shall can say be now here lawyer ni our brabum. Onuba Casaboko. What's him saying? No, oh, they a fine case. It's somewhere a bay. Now, what is Anna walk and I won't know this a dead. No, you know, catch or say, Nippon, he say, I have no say. That's my account once say me an ordinary. Papa be now a lawyer penny pa, brandy, war, a Ghana, no. Me boni di wa ha na dia what did when you lawyer near some about betime dia until do some corner ha o se me ni ha we and law books or the ashan woman na wa pack on achi ebi susua ebi suson ebi su hone ho to se bomodi akoi books ba ko de ebetima kama some ma obi akofa bra ukafa kitu ana wo ne boss oh kitu we de ebeti wa sem bet ya do batum now, Aqua India won't feel was when a beer near the autumn, this one near Jow. Like I said, now Uko can say, because you were there, a moon somewhere where you bet you was some Beko free. That's all they need to assume. Now, we no say, now make Cassiano Hokan, and Nana Ubabishia. And as I see, lawyer for we are Juman by Nakupon Israel, Yanim some boy come a brace, and I said, do baby, I am not any easy. So it's my follower, any amnedi was mamma. If you said to be a nabuka, say now, Okofano, a moonsam so air, Cassia Cassie. At this same woman, I can't say betray. Say, yes, Christo, where lawyer, where you will be obedi, a new Yakopon Tema Sama May. It in a person far babble, and person me no eshe, at this same woman, more de ye pa. Now, a honor person me no eshe say. You have verse 1, sir, near Quenim, chapter 1, near Kahwasam, chapter 1, and it was it. The revelation of Jesus Christ, which God gave him to show his servants things which must shortly take place. And he sent and signified by his angel to his servant John. Or say, at this somewhere, a fire a radius so who are or Yakopon a yin a ditch and inquire, and Yama na ebeba, Yama ebeba, hey, Yami yepa, a decem. That Bible can a somewhere, revelation noa, what Bible muya, the old can say the unveiling.
yɛpa ho ntoma te sɛ ɔbaa bi ɛkɔ a yɛfrɔ na yɛfrɛ wɔkɔ ɛbɛhɛ ne yɛgu no veil kama na ne kunu hu n'anim enti ɛduru baabi a yɛse na abɛma bɔmɔne a na ɔmveil yire na yɛna pepa bɛma ne papa anim ne na afei ɔyi veil no afei ne ɔhu n'anim enti ewiase mu nneɛma a yɛkɔ so nyinaa a yɛnte aseɛ no Bible nwoma a ɛtwa toe no ɛna ɔnveili ɛbɛda ne nyinaa di ne kyerɛn na ne nyinaa fifiti aseɛ ɛkɔsi awie no ɛfa Yesu Kristo ho enti wɔ se the unveiling of Jesus Christ afei de yɛ papa ho tuma nyinaa mene ɛda adi na hɔ ɛna ɔkyerɛ sɛ saa nsɛmpa yi a Yesu Kristo adom wɔde ma yɛ no wɔde ma sɛ bɛyɛ a yɛbɛtumi anya nhyira wɔ mu nti woka verse 1 to verse 3 a wɔ se verse 2 was he who bore witness to the word of God and to the testimony of Jesus Christ to all things that he saw. John and the deep one dance was our crazy. Now the Okani said, blessed is he who reads and those who hear the words of this prophecy and keep those things which are written in it, for the time is near. Amen. Was it a shroud will be your king kind, and shan will be your tear. And he said, who tell the radio so, who tell our WhatsApp platform so, who tell our television so, who tell the brand maker saying pa, on your go point say inshano. Oh man, Timothy, or say inshano. On your go point inshram now, who tell your go point me be so, me are making kind so, on your go point no way, not miss me in Sabi, not associate your car near tia. Those who keep the words of this prophecy, one more with the in 70 or Makumamono, one more and then Yakopong, Ebema, one more Israel, a double. Utie now my refidia, Pasoniso. Now, tie, now still Yakopong, no doom another year, Jumadia, we shall not I double. Amen. All right. And he not your auditor, was it for the time is near. If we say a breno avieno adu, a breno avieno adu, and two other four, Miss Roy Yakupon say omwa. Now untimentil Yakupon say miasi ever rebremo. Amen. And Yanum said, some of my can they are. And I saw for you and so Munyan hen and Mukakansa. Destroy me, and now say, what's a woman to sue in no Jimodunum Kron, Theodonum Kron, Jimodunum Kron, Deuteronomy 29. Was it the secret things belong unto God, but those things which are revealed belong unto us and to our children. Yen your Yakupa Dumunti, Yama, what done I did on the enemy, but what done I did be what done I did at your mind. And unti as I say, Yakupa Dumitinia, a Montia see, not in Shra A and the way to demo. Amen. All right, and here to us, verse number 4 was it greeting the 7 churches. Start here one Bible. John to the 7 churches which are in Asia. John a chairman a command as a Fahudon Sua, Wamu Ewa Asia Memu, Sabranimu Asia or Kawan Semi, a year Bia net or Ankasa, Nani Patitimu, and someone I go past some or the Majoino was it come on. Now, some more train, Yedika was it grace to you and peace from him who is and who was and who is to come. Hallelujah. Amen. Grace to you. I onyakopan dum encount. Onyakopan oh minyaso say with yasem. Me say onyakopan dum encount. And peace any asumdie I free ye free onwa oda. Oh hoka oh na na twemu no ho ne no be cha ho da. Enya wo dia da. Afei wo si enye nyakopon ko a God the Father no ko na wo de inshare ma. Inshare to me verse 5 and see and from Jesus Christ the faithful witness. And shall free Jesus Christ. But ye no kwafo dansefo no. The firstborn from the dead and the ruler of the kings of the earth. Say yes, on one cell, papa. To him who loved us and washed us from our sins in his own blood. Or no doyen, no what name would Janu who ya hono. Asida, a yen and come for and no say. And shano if in chain about her. Amen. On say what ye I say grace to you and peace from him who is and was and who is to come. And from the 7 spirits. And his greetings a war a this empty balcon, Jemunai, any enumino. If we God the Father, God the Son,
God the Holy Spirit. Nyankopɔn ja ɔba no nkronkron nyinaa kabo mu kasa akɔsoa enhyira nka wo asomdwe nka wo enhyira nka wo asomdwe nka wo enti agya no ka na nkronkron no ka na Yesu ka ne nyinaa free of charge or the mount. Hallelujah. Ti Nyankopɔn ena madom so ema wo te ase o saa kwa no so. Na ɔtoa so ama ye na yɛhwɛ sɛ nea osi ema emuda ho ma ye. No can free verse 4 no na the core verse number 8. Verse number 18 pa na empese sisuya. Was it I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end. Many infitiasie any area many ashasie any area enti Onyankopɔn twedi ampana na kasa obi e na say wonti ase a, and he says the Lord, who is Onyankopɔn na ho, says the Lord, who was Onyankopɔn, who is Onyankopɔn, as they say, who was Onyankopɔn na ho, and who is to come. Twedi ampana enche obawebu yate no ono esaban na osini din edi the Almighty. Hallelujah. And yanom Onyankopɔn eye Almighty. Satan ye mighty, yes. Or how do ye never cause we are singing when I ask here and then on the Musumu, Inframamu, Ariamu, and then pretty far. I won't finish home one in the in charge. Was much at that commission above phobia. Omudian is a real mamushe. Omudian is on Beshesabea Basabasebe Korean. A beautiful year as I see so much was Basabasa as I see so. A beautiful year, Juma free Poissy, Domian Sabia Yaman Koye, and Yanom. But we serve an Almighty God. Yasum Onyankopɔn bia otumi adenyina yo. Na sa Onyankopɔn ono beje na waje men so. Amen. It will come verse 9 now. I say, I, John, both your brother and companion in the tribulation and kingdom and patience of Jesus Christ, was on an island that is called Patmos for the word of God and for the testimony of Jesus Christ. I was in the spirit on the last day, and I heard behind me a loud voice as of a trumpet, saying, I am the Alpha and the Omega, the first and the last. And what you see, write in a book, and send it to the 7 churches which are in Asia. The 7 churches to Ephesus, to Smyrna, to Pergamos, to Thyatira, to Sardis, to Philadelphia, amen, and to Laodicea. Eti Nyankopɔn sɛ saa who won so nyina John fa mo kɔma wɔ mo na ehia me pa na fe na mpɛ sɛ me ma wo hu de enna mpɛ sɛ me ka ho asɛm nyina hwɛ no so yie pa. A very, very important message or the command 7 churches and ɔtwetwe mu ɛwɔ ha no. Come. Now some message or the command 7 churches, God gave it to his son Jesus. Tiniye pa Onyankopɔn twedi ampona de mane ba Jesus. Jesus gave it to the angel. The angel gave it to John. John wrote it in the book. John sent it to the 7 churches. And the same way here, Nyankopɔn mas ono ankasa. Yesu here no ono ankasa. Angels no here ono ankasa. Afei abeni pafam. Ni panso so esasiensi tumi to aso ne dia sempa no ko. Enti na odofo ye body road din Appiah Kubi. Esese wotimi pemu ka Philadelphia asafoma esietim pemu ka wa wuti Onyankopɔn asɛm Nyankopɔn mo ahodi na so pemu ka efiri sɛ Nyankopɔn de asɛm bi ahyia no. Amen. And no na John say, then I turned to see the voice. Intimate say ne bi na ekasa kyerɛ me John. Intimate twa mani sɛ me kɔhwɛ sɛ ɛni hwan na ne me ekasa. In fact, sɛ otoa so na ohwɛ o Bible no mu a was our voice kroya or can one semia or can one sem verse 15 was it, and his voice as the sound of many waters, and in a material bomb say in subibre and the voice I want to hand and your voice and the voice I hear the voice of many waters and hey say John I wonder when an enemy can say. And you meet for him. And having 10, was it many no? I saw 7 golden lampstands. Amen. Don't you tell any uncle here? 7 golden lampstands. And now who are 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
ɛno ɛna ɛwɔ hɔ yi na saa 7 golden lampstands in the midst of the 7 lampstands na saa nkanea dua mako nso mfimfie no in the midst of the lampstand one like the Son of Man clothed with a garment down to the feet and girded with a chest with a golden band. Sa bama yi die ni wanwa de di kan o say in the sa papa me hu no he was like the Son of Man. The Son of Man. Yes ba asase no na opese obia frɛ no din bi opese ofrɛ no bia but no akasa fa no ho a o say the Son of Man. Oka says baby a obia wotimi kodaw man yie but say the Son of Man has no place. Onipa bani ni baby a odimi ti beto. Enti John kan de Yesu no ankasa ka fa ne ho. Enti ahan me ehun se enye obia keke na John hu ahan ohun ahene mo hene ene real mamade Yesu Kristo no. Amen. One like the Son of Man, clothed with a garment, na natade e no down to the feet. Natade no kwa kogune nasi e kire se Appiah in a dignified form. Wabati bia eni die no obuo kese ewo mo make hana commentators bi ka se obi a wo ka Bible a wo tie ase o ha bia ntare ntentia ewo Yakopon efie emfanko. I'm saying, hey, and your commentators, you want to have yes, you know, I can have my example. All Pierre and Nancy, I saw the mono, or Shatadia, Kusninas. And what did be Pio? And to hear upon banners or about to tell any horn, I said, we send baby who now. And baby will be careful. Never was asking me say a two trim. I feel was he. He was clothed with a garment down to the and gathered about the chest with a golden band. Now, what this has his head and hair were white like wool. Oh, the tree and let me make out name. It was his head. And the tree, there is a part of the tina mono, and the tree, we are who difference be of the cambo. I fita, ne fita to say, Ujantin, amen. It is as white as snow. And ye fita to say, Sushema. So, ma abroached that unto Quanquabrate baby at the money how. So, who snow that. Ya discovered, say, baby, and now say, a baby for beer. F ye. A just sen. Now tell you now, Tiasu dear. A dear bell, Nasam Kitua. But F, snow, come up, a fita. Now me who be down that me bass, for no snow to be mano. See, I dare come once a minute. Oh, snow is in it. See, I come in one year. Now me Pierre Quabonte. Nothing from you white. Baby, you fita. I didn't come once a fancasa. Nothing can this no see nine there. Gagana for broaching now could be as in diary. Everything snow is a tuguhano and yasam ketua. Then so you go to my family the be as than kind in the to was sitting on the TV says snow and his eyes like a flame of fire. Nani babia a druho, babia a hunho, and he wouldn't even for babia and tenon and manunya ye. His feet were like fine brass, as if refined in a furnace, and his voice as the sound of many waters. He had in his right hand 7 stars. Out of his mouth went a sharp 2-edged sword. Nanum anas afrananam bi efri eba. Animu cha echirensu cha. Me ameka say na sem wo ka ho asem wo hai no Onyankopon asem esika no fanu etwa de o ka asempa no na etwa won so a wuti asempa no edu ba bi na se twa wa na abu ofu say me na so for ogina ho di me preach aha asem na etwa wo ono anga say wo preach so asem no o ka na so etwa ne bi ento Onyankopon asem etwa bankum etwa nifa esiesi Onyankopon nipa emma osra henie no amen enti wo say o sa 2x sword and his countenance was like the sun shining in his strength. Na ho fancy say awia apie e wona ho afim. Therefore saying erade e describe Yesu. Na the person no ka ho asem ne say
or can send me to us. And when I saw him, I fell at his feet. Verse 17, American. As dead, but I said, what to me? But he laid his right hand on me. Now then, Sakasiano told me soon, and said to me, do not be afraid. Hallelujah. Men throw me back. I am the first and the last. Many what you can form and what you form. I am he who lives and was dead. And behold, I am alive forevermore. Amen. And I have the keys of hate and of death. Metiasi amen wo asamai ani wo so safwa ukraminsem amen. Ti Yesu Kristo si menstru. Se uhu ni se wafi na ni hwe wo a odonti na hwe wo sa. So uhu se wonam ntem ti okase Yesu Kristo nam asafo no ntem a do oprache ni se si eti he ya no Yesu Kristo ni en wo ha na onam yentem ni nam yadwe mu kasa kyerɛn ni nam yabusua mu da bia ekobia odidi achi saa de bia the opposite change and say I am with you always even unto the end of the earth. Hallelujah. And because we are going to no minimum and I'm always working with you. Me bumpa say oh kwa eya kai say Jesus works with you. Yes you eno na ekro. Oba kai say yes you oka ho eno na oba. Enti menstru nyame ba Erade be hirawo. Amen. So for then we are okay there. Any yes you me lawyer wo kasa wo ka ho asem ne ase ne sei. The person me catch you ne say bre wo mu eye atemu bre. Enhwemu a Yesu nam mu a ohwehwemu onam mu 7 churches ni mu ohwehwemu no de agye ho man say he is in the business of judgment. Atemu bre mu ena me no yewo mu yi. Eno ntim na Bible yi so emwo hu sa Onyankopɔn asɛm a ɛnokorɛ sɛ Nyankopɔn asɛm atim oda no so obedi akire anase obedi titinsensensem achi enne me bɔ mpae sɛ befa Onyankopɔn asɛm na wonya nkwa. Amen. Mark asempa eti ba kunchemu a eye edunmo say the time is fulfilled and the kingdom of God is at hand. Ebrana so Nyankopɔn ba wotime ne repent and believe in the gospel. Such a wajini Neji asempa ni di Yesu di munti. Amen. And son Yesu beban John the Baptist Yesu obesesi koma Yesu asema John kanyina repent musacha madwin repent musacha madwin repent musacha madwin Yesu buy the same message musacha madwin and never ti Nyankopɔn ne a asema ode suma se yenko kanche obia no mesu me ka bia kyerɛw Yesu di munti sacha wadwene. Amen. I don't such a open and say, South Domia. Di Machedesu. Amen. Meaning, say, Udo issue. Some pass out on I now pay down some cases me do without me do pa. Now, Yankopon Subisha, say Udo issue. Ti Eradi Edimon Pesa me show crying say, do Yankopon shed so. And yet easy, say Ubi to me. I would been say Ubidia Shedian so. Or who had the moon to me that. The papa person, Timinyo, the old person, no mum, and no the bedroom. The only time they say, when you go past Suma and Cransam, so Abra and Adi. Amen. About 4 men, San Cransam, as you are sorry, and Cransam, ya Pamu Candidini, I Diokobina, Judy, when you have been many kind of some nation in Quan and Seminia, baby, Udina, Sakrawadi was what them Cocobuina, or meaning Cocobuina is a very monai. And me some grand say the cocoa buina did this about 4 to me and San Cransem and Nasa before me and San Cransem. I am Cransem, as a Pamuka, I who is Robian him, and we are singing at if he said, yes, do. Amen. Nasa before me and San Cransem, and now what to the Boise Ababemu at say, a friend said, the everlasting gospel. Mr. Friend is saying, the everlasting.
asempa ete hoda ete on ma free Adam breso e betre one na ko se Yesu beba eye everlasting gospel ye be kan nkrase ye kan nkwa kesua mu apagye obi am na hu se Yesu nkwa yo ba ne nsem ko benkum yifa no ono nkwa no ye awurade ono nkwa na ase som no ono nkwa na osese som no se opeso som Yesu a na nka se awurade mesom da enti waka se mi chen disem ha etini nine enchemu ensia o say then I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach to those who dwell on the earth, to every nation, tribe, tongue, and people. Or cast and pay saying with a loud voice, it's a message to everyone, every male, every female, rich or poor. Saying with a loud voice. Why is he shouting? Why is he? Why can't he come down? About from my son, young cano, and as I guy, and the nigga said to him, hey, and then I guess I can naked to up. And the Casa, and so to me means I'm grace now, my heavy, you know, say, mother, and so to me, Tiam Cassa, Yap, my son, I'm one, hallelujah. As you always have been. Nyamia 70 mu me can mami grace and kwande no say and me physical side of the mommy. But nyamia 70 mu sunsu mu no. Opa mu aka ehu bia nim ba onum na kan kesi amen. Kama wo biara nte onyame ye wahwe yenso asesina yi mu. Amen nyina monyi nyankopon na yo. Yet, a year not done. And the first message, Yaya can say, fear God, and give glory to him. For the hour of his judgment has come. Hallelujah. Some versions is come. I'm not to him. The hour of his judgment, you know, and no and a way, a bra, not temo brano, a duny. And he Sabre, yes, you hear mu. Yes, you hear one nam ye mu. Can you do an intem? Oh, hear mu. Atemu da homa. Nonte jene ho minie. Ore fre wohwa. Dacho nema bekechi. Atemu da homa wo. Ente jene ho minie. Ore fre wohwa. Dacho nema bekechi ma nyena dia awia sevie no reba atemuda homa wo nonti jene ho minia ure fre wo ndacho nema beke atemo da ho manyakopon ma asofo asorima asompanimfo enkwada wa asomu Yesu nam yentam nam yefie nam yabusuamu nam yasoimu hwehwe se onu ankasa betboy na watrentre yen ontrentre one na wonhye ne wonyam amen na sema o kan kire nyina ne se fear God munstro yakopon give him glory. Oh, shene nyam and nyam hene no shene Yesu she and hene no shene. And yes, I will say yes and nyam. Wabba bombi bia mu say yes and nyam. Give glory to him. Yes, to see. Bibia wo ye bia metasi ba kwa na je ho God of all medican etidu ntimo dia se ba ko wo se wo didi o se wo nu mo in whatever you do all to the glory of God. We are bibia fa yes Onyankopon ni mo nyam wase a wutie Onyankopon na o hwe so ona ba ho ban se Onyankopon ni nyam na se mo nyam na abofo a wo mo kasa kire obofo di kan sem no na Yesu di mu nti o de ye adwuma amen. Afei ni otoaso amayate ase no was say worship him who made heaven
and earth, the sea and springs of water. And yanum Nyankopon se won kasa kwa. Aso kan say sum o Nyankopon kutu anu kuto Yesu ba no bonsam ka kire no odne call sia so ho no wo se he en ha ho Peter no ma obedi o machi o bedi o chi nyina ha o mu nyina be jawje na jaw mia na wi ase me di opa bo mu ase ma me keke wi ase nyina me di be ma Yesu si free me so ko twedi ampo Nyankopon ko na ase sum no hallelujah odafo a woti wi ase mu na be se me ka kire o se obonsam ho na obonsam ya adwuma se obesa ada Nyankopon ma me admani afri Nyankopon kwa no so enti na Yesu nam yemu onima so bebre mu sorry asofo akese wo mu won makọ school ahodo nim nyansa bebre nim de Nyankopon enam mu o twene madwen si so se me ma ye hia me pa ne se enye se me mpadu ya sa sorry condition wo mu enye se me mpadu ya sa sorry carpet se form ene hia me ye hia me ne se wo de okra no nipadu ya besom me twani ampo Nyankopon adentra ebisem na mbo so ni asase and na bonsam so say I una boss so ni asase ba mani pa ensum da ewu Nyankopon da hey na obofo no abaye kokko ewo ho ti Yesu nam yemu ba bia wo bia dwen ho yie pa fi say atemo eda ho emo say everlasting gospel ya ka ho asemi e ade a eboan am ye hu say Erade Yesu Kristo wo sa ba biem na ne ma ya kan wasase so we must worship the Creator. Amen. Omayin sum obade no yeso obade be nhira e de aman obade no say kai say me here he I just need fellowship with you me here wo say me no nya be din komo enti in all you are getting get me nyama wo panyina sika adan kam edebanje ba wobodi nyama wo panyina in all you are getting get Christ nyame Yesu a me your obade no and to remember say I want fellowship with you me here say me no din komo me no nante me no kasa wo to dum kire me na me no ekasa na wo bompa ye na me so me kasa kire wo I need that fellowship na no be ye aduma remember the Sabbath day and keep it holy 6 days you shall labor and do all your work. Nansia betwa ya dwuma no ai do peso nyina but the 7th day no e Erade da. Enti hweniye na ene me Erade emehia. De hai na mpese me ka kire o se Onyankopon nam yemu. Onam yemu. Ene odnesa ka. So odnesa to no so ka don't be afraid. I have good news for you. Mo asempemo. Na sempo wo ma oni say worship me. So me abebo wo. So me wuji wo na se ba na sa e be nhira e de ama ene bebre from kokobu nyina ka pen yo ma ho odin ka den hey mo ka ha dwen do mo ye mra ho asem na mra humenda ho asem do mra nsem du no mu mra nyina atwam Yesu ba be wu asem nyina mra nyina ko hey or therefore no Yesu no amu na wo kan ho asem se wo obewu ye mranse ono ase do not think enwini ho mpoda e mane mo adwemu do not think that I came to destroy the law enwini se me Yesu ni me bai se mba be semra no I did not come to destroy mama me say but I came to fulfill hallelujah the ani aka fa me hunyira me bai na predictions my Bible fulfilling oba ye na mpa Bible me di ho adanse Lucas empathy 19 was now when it died it was his custom say homeda bia wo ko Onyankopon fie na wo kwakọ hye Onyankopon no nyam enti odofo say me nam Erade asem so hye onkra na say enkachi you can also decide say Yesu adomunti you love God udo Erade say odo no a tina hye so amen. If he said this woman am my warning, or say assembly back, he would do 9, 89, Chemu, or say another angel followed, saying, Babylon is falling, that great city, because she has made all nations. How many nations? All nations drink of the wine of the wrath of her fornication. Babylon ashiasi. Babylon ejina ho emma de ani Nyankopon asem babra. Babylon ejina ho emma confusion. Babylon ejina ho emma false teachings.
Babylon gyina hɔ ma nkyerɛkyerɛ a ɛnyɛ no kware. Saa Babylon yi ayɛ adwuma Babylon teachings ni Nyankopɔn asɛm bɔ abira Babylon nsɛnsɛm a Nyankopɔn asɛm bɔ abira ayɛ adwuma na fɛ deɛ Awurade asɛm sɛ Babylon ahwease. Na ɔma nyinaa unfortunately no yɛanom n'abufuo ɛnsa no ebi. Mesrɛ Nyankopɔn sɛ baabi a wodu bi a ɔnyɛ wɔ Yesu dim nti amen. Okay, verse 9 now. See, then a third angel followed, saying with a loud voice. See, the Otosumian saying, the Otosumian, you know, Emma warning, say, look, Monsum, the Dicans Monsun Yakopon, Damon Shen Monyam. Not Temu don't do. The Otosumian is a Monshe, if he say, the Babylon ye in Kosiaga, at Tiago. And to the Otosumian son, I say, my warning. Or see, a third one, angel, no, a follow. Now, small kindly say, also the loud voice, if anyone worships the beast and his image. So be our so now to abuano worship now and no. Then saying if anyone worships and one soon yamia, the someone some as a mere no one soon you're boss soon as now, but soon soon as I saw more. And it was will be echo to of some. Obitie the one samaka. When some share with the amma, now oh yeah, swamre manua. Oh, or can't somewhere to us now. Areho, or see, Saphon, he himself, Sandy Panua, verse 10, he himself shall also drink of the wine of the wrath of God, which is poured out full strength into his cup of indignation. He shall be tormented with fire and brimstone in the presence of the holy angels in the presence of the Lamb. Yenimpa say, yes, I will some Jemoho. Akrabia was as you be a crying him, say, I will some Jemoho. Biam Pesobe call with some Jim. Tis a bon some night Yakupon says, inside Janamano. Now, Obia, 1 year sutia mo Yakupon. 1 tear when Yakupan some now be tear when some assem. Would now be cost have when some Jim. May Pompai say, yes, you do, or man in power. Ubia ni hwa nyame asisi se no na hona wokodabi osufie ho ba bia ni gie ni ahoto Yesu nche ho na yi na ayeko na mom se wanya somre amerade na wotie nchechire a enye papa de a enya na wie no ebeye hawo kese e de aman ti me se Onyankopon se bro nam yemu no se ohu ye se ekwan bi so ya mane afi kwa no so a onfa yensi kwa mu da amen enuanom enye asora wo kɔ no 7 paduasa eno na beji wo da bi da Ojie nyina enye de ye yo na de ojie brain mama nhyimu ha yie pa. We are not saved by what we do. We are saved by what Christ has done. Nkwaje aye nya no e de Yesu ayama enti enne saka. Enti se mekwa so memenda. Anse mekwa so ekwasiada. Enu bia mfa nkwaje mrew. Tinie pa. Nkwaje wo Yesu Kristo nko am. Nemum obi biara Wati asese Yesu agye no no. De Yesu aka bia odiso. Amen. Enti so nipa Yesu agye wo de a na odi se Yesu ama wo kwa de a asema Yesu aka oni twose mu bia odi adwuma ba ko ne se kai homeda ne no kronkron. Mama me se mra no ochechi oni na o Erade ne meda wase. In fact, majiwa di pa ba no na minim. Ti won se tora bia na ye to sa adwum no. Mini amese akawa de krope ese wo ye ansa na waso bofo ne ni tibia na wo de eyese obesisa wadwen e woda de suma Erade ho ibia na wo de eyese wo ye obi a wo usu Yakopon homedam kura bakro no de ofa no kwa adwaman mu na wotie akawa de bako bibibia wo ye bia ne Yakopon asɛm abra ogye ne de nye de wo ye ne ntina wo benya ogye Yesu agye dada Nesans waji wonti wodu hu nyina you allow yourself with him se be anadomunti de ono pesa wo ye no wa ho de muntimi ye no omo ahoden ma de Yehowa onhia wo sada amen nti abrantie ya ye hu no ahai oboye payi abrantie ya o edi 17 chemu dumienu asemo a oka ha no eni ka yi pa fi se obo asemo a Erade aka no to faman ewo edi 17:19 won di we no say
Here is the patience of the saints. Aha na womo a omunya abotre twen Yakopon. Omo mpre omo kra nyamso ho. No mo te ase se Awurade no mbedi na chi nko a no. Omo de Awurade achi. Here is the patience of the saints. Here are those who keep the commandments. Aha ni womo a womo eye abwasetofo no. Womo ye onipa a womo di Onyankopon mransem so. Teniye pa. And the faith of Jesus. There are those who nema mienu Nyankopon asem waka Didi omo Yesu mu anu mom ye Nyankopon asem waka bia ho adwuma enu nti Nyankopon ba bi obenya kwan akọ Nyankopon ahenie mu a ogya no ebe pa no ne gina se oje Yesu di se ne kra denkwa Yesu aka bia no ode ye adwuma e ba ne sa de a Yesu adom nti na faith any works akabum na inshira any adom ayewo de amen. Say, fear God and give glory to him. Sro nyankopon. Sro nyame. Akisofo bebre amutie me ne. Bisra wo asofo amutie me na Appiah Kubi America sempei. Erade di mu nti miensro nyankopon. Unia wani da hopoti na wo twa wo lai. Onim se asem wo ka no boa. Onim se ntisa enso wodina ho de nyina. No jumping. Onyankopon and soften na on change your life, mame. Amen. If it's what you say, Obianim, Kai say, Atemo Bremuni away. Adibiara wo beye wasasi so obiara bebu na konta. Adi obebia bebu nwa konta. Ti mistro radiwai. The shed erade enmunyam. If he said Atemo Bremu and away. So Onyankopon boss so ni asase. Meda no maru mfida fa ho merade na obishraw bia na wo sa so na mekra menye den what do I do afedi ekra ya bre and say echina say and na me bompa say Isaiah etiadu asanchi modu no ba ko na be wusu wo se wobeti ukutu na bompa serade na akutu bompa serade wobeti waso asem ye ka gu asum se we ni kwan na faso bia na kwan bi so wadwen ye ontanta be bia wonye Yesu no ad ne sabeto abati do not be afraid I will show you the way obeche okwan no emu afaso me sey Yakopon se onche okwan no Yesu de mu nti amen na so okire okwan na enya na wanantis because when you be asi he has appointed a day out be bu ni panyina 10 or 3 nemu ti be so the radini nation munyam and insha no ebe wo enu fifo there obi ekoto abo ne honi na mekao ebe haw mrantie ne mabawa enemu ntijai Ghana maba Ghana mrantie yentijai e de yentijai so for munyam yensi yan ni bi alai yan ni sister sa obi na we can be no afa ho di but Ecclesiastes 11:9 say young men in your youth rejoice with your jiwanibia opebia and let your heart cheer you in the days of your youth. Now kuma do person we be a party na wo ko nse we na wo nom wi we na wo nom na wo do opebia ma na wo pebi na wo mema wo pebi wo do say bia ye na nanti be so ani wa kwan so bia de so ani wa kwan so bia but no that all this nyama we nyina God will bring you into judgment. Amen. And until Yenua Joshua appeal na me appeal to more mutie me ne. And we are singing Gian Dania Kobenkum. The no crackra they say yatro. The yatro and mum any penny ji ho. If we are said you baby a yen hu benkum and yen hu nifa. Na me jina pese me catch her say obaako pe ni mu ene nkwa wo. Ono enkuto ni wakwan no wakana sem ni tietia John 14:6 was say I am the way, I am the truth, and I am the life. Many wakwan no, many okra no, many nkwan obia no one goes to the Father except through me. Enti Joshua catch Israel for no say mo so me to amamo. Hey, mo pa mo amunye de mo pa bia wiase a mo huni. But me Joshua there, many fearful there. Ye be som erade. Nessa or ha now per se, yes, you are lawyer, a brow be dear mount, a brow be in what dino nam and temia.
mpese won so timi ni Joshua ka say me me fearful e be so Awurade ti wan na wo ha na opese wo ka kire Awurade say so for be say me ka kire you say me fearful be so mansa so ma me he amen Yankopon shira ebia na wo ha na wo de enye say wo no fearful be so Awurade wo ba basu e wa sorry mu e de ahye Yankopon na onyam ama Awurade so ahye won so so ye ne ba na obeka na busu akese hu wo ha na no opese china kwa ho adwa ye bosu opese ye bosu a na wo ha nwumre ya ba bia wo bia mansa so ma me he oh Yankopon shira sister obi o biem mansa so kosoro pa so gina ho mon kan mi kese man ma me mon kan mi kese nantibra mon kan mi man o benya na mo kan mi aba wa kama wo se Awurade di mu nti ono obeso Awurade one ne maame enne nana enne nuanum nyina on besom Yehowa onsa wo da tenuanum ye nyina enso nyina ho ene enka ne ho na ye mmɔ mpae Awurade ye da wasi se wada wo ma wasempa ya kwa ma ene se wo Yesu waka she say don't be afraid, you are in charge, you are going to be our lawyer. Sure, while ne judge na wonam temu a wo ye ho adwuma nyina nes wan so e na obeye lawyer mai to aba wasi wa fa lawyer di ma no papa na ye judge na wo nyina di ma obi a oti wasempa di ma no as a lawyer na ye ninkunim o wadwo munti amen. God bless you. Let me show.